Annoh-Dompreh yɛ majority chief whip. Papa yi Kenya nsasɛm da ɔyɛ MP. Sɛ wɔyɛ ti bɔnkɔ so kra na menim. Nti ɔbaa ne ka sɛ silly no, na nyina ka sɛ ɛni kwan sɛ wɔyɛ silly mu silly. MP. Sɛ nkwasasɛm kwa na ɔko. We mu nyina yɛ honorable people o. Sɛ ɛnɛ mmerema ni bia ba MP a wɔ so Kenya nsasɛm no. O ka kyerɛ obi sɛ onko kambom enko bu obi. O ka kyerɛ sɛ parliament wa nanse makɔ sɛ nyoma wo nti unkura sisɛm nti enkrofo akɔ sɛ nyoma no. O ka kyerɛ sɛ asumdie adi atumdie unya bida wo bra recently onkwasi asɛm a wudi yenti enkrofo ekopa atwa ma wo. Me yusu saa wes ne bia mo hu sɛ wunim nyansa asɛ na mpi. Man ko school anche obi a o. Sɛ mu di hia ye de be hia mo. Mo frɛ privilege nso e ba be kyerɛw de enti a wo eni kwan sɛ wo yɛ honorable person. Yen kan kyerɛw sɛ eni kwan sɛ wo de parliament anim tutu fam. Eni mo mra nim. Enti ade ntina MP timi ka kyerɛ obi sɛ onka kankom enko bu obi at the time aga na ye preach asumdie. Seriously. Enti wo de hu nyansa e yantete wo fie. Wo MP yantete wo fie. Sɛ kasa yie.